Otumfour me cheche obia e ma yin enwa kwaba e de ba by Grace TV so me say twedi amponyankopa dom obia ehun ya abusua se da bia me kan da na me sere so be kan ho e wo channel yi so na subscribe ya ma me afi no what notification na wa share ama foforo nso enya bi ahwe mi so oba etina mi sure na onye wo so akoma so ade infama ba bi ejina Sabre eye Manhyia ahen bobo ano eye ekwan ya na se entrance a ediko ra Manhyia Palace Museum e wo Manhyia kotokofi na se de yin enim na dai na Bawku entokwa won sensem a sabi misere meka ko obi asante kotokohene esiesie amas biaba na de twato ya wone efane na Asia na mediation process no ni nyina abawi enti Sabre muni abema ya bedu Manhyia kotokofi an bobo ano e wa Asantehene mu kumase ya de ekoso ya etwagu na busuan ya de mu nchemu ene emu amane bobeso Sabre wo hwem ya bambofo mpanyufo e wa ha chese tight security presence pa na ekoso e wo Manhyia kotokofi ha ya enye kuma obi antimi enye de ensem fatanti police for asra for sabio ti ase na mahodo ya ni na ebo ban se bibia be ne kwanso e wo ha na afa wo hwemachi a asina madi aka no ye nuanom eye adehye ni bi efiri Bawku o nyina nso aba in their numbers so dia koma pa beta chi se be yakopon twedi ampo ya adomo a bibia enso be Bawku ti edim kuma si ye na busua efiri osane na wo ba Manhyia kotokofi a asukore mampon rural bank ha ebe na asa kwan so wusi nuanom bi ewo ho tutu ni hwe a ebi ho no mo a na fa ofiketi ase on na wo fraba won se wo ano abo ankakan ya obia e akoma fa beta chi se be yakopon twedi ampo ya adomo a ene dai sabi Asantehene nyame ada romant bia ba ya sodwie na bibia enso ayo Bawku nti ya wa sei ya de betwa gu de beto form de bekoso bia beto ebo ase na ye de munchimu abro nti kan ho na yentum pase yefam adesua enso abusua di Sabre empanyufo ya ewo efa wo Bawku nsensem mu mekire Kusasi&Mamprusi empanyufo na afei Mamprusi fo empanyufo na onyina kakaka oba Manhyia kotokofi bia ya yewura Jubilee ho no na ne dai odi yewura Asia abusua Sabre ohwemfo ni twagbu ya sabi Manhyia bia ya ko bia Asante kotokohene Otumfour say to the second Jubilee Hall na on say ti ase na mahodo sisi ho na edipa ni bi esi fremu ya wonyina ekura ko bia Asante kotokohene Otumfour say to the second Jubilee Hall ho na ewura ene afani na Asia na ono ma twetwe nkomo bibia ya asomdwe ya ma Bawku ntokoi eto atwa my Ghana afan ntuma pa efra na menka se tight security presence pa ene wa say ya se obi antimi fam ranch nsem enye de so ye to de yentwa fo ni bi ncha wansan ne hu de course So I'm look at drive on choice. A minute.
Yanti sɛ me di kan ka kyerɛ mo no yɛda so awɔ Manhyia kɔtɔkɔfie sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ na ne nyinaa ɛyɛ mediation yɛ a ɛnɛ twɛdi amponyankopɔn adarɔmant dodoɔ bibie kɔ bia Asante kɔtɔkɔhene ɛnɛ nyame yɛ adom a ɔbɛsiesie na afei bia ayɛ asomdwe nhyɛ bɔ kɔnsɛnsɛm ɛtumi nuanom Kusasifoɔ ɛne Mamprusifoɔ nti wohwɛ saa bere a mfoni yɛ ɛtwa bi a ha nyinaa ɛyɛ Manhyia kɔtɔkɔfie ahemmoboa no ɛna ɔhu sɛ yɛtwa mfoni kyerɛw asraafoɔ ɛwɔ ha paa yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa na afei yɛtwa mfoni nyinaa de akyerɛw a yɛnhwɛ fa ha na yɛnkyini kakra yɛnkyini yɛntwa mfoni nyinaa ma amansan ho deɛ ɛkɔ so ankasa ɛnso a yɛsi nti wohwɛ yɛne yɛnim ahemmoboa no yie na ha baabi a ɛtwa ho sɛ medafa ɛna fa ho nso ɛyɛ beaeɛ a Asantehene rural bank ɛnso ɛwɔ n'abusua yɛsi nti wɔn nso deɛ kakra no ɛyɛ bi nyinaa mu amanneɛbɔ ɛsom mo yɛsi na wonim ɛnyɛ no nko a bambɔfoɔ mpanyinfoɔ wɔn abɔ bɔsimpie yɛ akyɛ sɛ anaasɛ wɔn asi ban menka ne saa yɛ nti obiara ntumi ɛmfa ne pɛ ɛmɛte mfa so ɛma ha ɛmɛyɛ deɛ ɛnsɛ ɛmfata nti wofiri aha no ara na wɔba ɛkwan yi yɛ ɛde kɔkɔsi ɛkwan yɛ pie ɛyɛ baafɔ dɔm na asɛn ne hɔ ɛde kɔsi S5 na deɛ wɔte asiko fam no ɛba kwan wei no ara na ɛba ne se no na wɔba ɛde bɛduru ahemmoboa no ho ase deɛ yi na ehu no yɛsi ban wɔ ha sɛ nti obiara ntumi ewura ha ɛmɛyɛ deɛ ɛnsɛ sɛ ɔyɛ ɛnso wɔ ha sɛ na saa na teɛ yɛsra nso na afei wura mu a wɔn sɛ ne yɛ nuanom ɛyɛ adehyeɛ no bi bɔkɔfoɔ no ɛyɛ Mamprusi afei Kusasi wɔn nyinaa wɔ ha yɛ a ɛnyɛ wɔn nyinaa bɛyɛ akoma pɛ bɛtɛ kyɛ sɛ nyankopɔn twɛ di ampɔn yɛ ɔbɔ soro ne asase bɛyɛ adom na biribiara yɛ bɔkɔɔ na biribiara ɛnso ayɛ asomdwe of course that is our fervent prayer sɛ nyankopɔn yɛ adom a ne nkɔ awie no na biribiara ayɛ asomdwe ɛne nkɔ awie no na biribiara ayɛ bɔkɔɔ na asomdwe aba bɔkɔɔ ama yɛn nuanom nyinaa obiara kɔ so wɔde n'adwuma na biribiara ayɛ bɔkɔɔ ne yɛman Ghana nso atu mpɔn nti sɛ wɔn a yɛn nuanom abɛduru nyinaa obiara de mpaebɔ ne akoma pa ɛɛtɛ kyerɛ sɛ nyankopɔn twɛ di ampɔn nyɛ adom na ɛnɛ asomdwe yes asomdwe mu na bɔkɔɔ nyɛ saa okay ɛnokorɛ paa okay mate mi nua biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ okay yes nti wɔn firi bɔkɔɔ ɛna aba yes bi yɛ Kusasifoɔ bi yɛ Mamprusifoɔ okay asomdwe no aho mate nyame bɛyɛ wae nyame ne asomdwe nti wɔn ma asomdwe aba nti wotie sɛ bi mpanyinfoɔ yɛ kaa sɛ kaa kɔm ɛgyina kɔkɔɔ no wotie yɛn nananom a ha okay mate abotire ja ọdọ ma ẹnyà mi ti bi abẹ asumdie yes nti saa tie na sẹ aha no yẹ enyanu Kusasifoɔ nyɛ saa oh okay that's great yeah asumdie okay abotire asumdie okay mate ebe ye nyame nti bi abẹ okay because you see some content them ama asumdie yere yesere no se ene eye asema etu be aba ye be hunu se akofa ana se pepe aba ma ye matia okay matia ye that's it yes asere mu de di so no okay babia no kura wo bia monfanto because mono enipa ye hwehwe mo obisa mo asem a motinu babia no kura wo okay de di so yesere mo okay babia mbako bia no ye enkumpo so embo mu ba amen matia ye that's it yes nti abusuan for that is what it is nti nipa mpempem we ye nkɔ anim na afei ye nso antwa mfoni no enkyerɛ amansan ni na ya asomdwie ehu dawuro ya ye bɔ sɛ ɛnɛ twɛdi amponyankopɔn yɛ adom a ɛnɛ den nkɔ awie no na asomdwie aba ɛyɛ bɔkɔ na nyan no bɔkɔ obiara
ɛho atɔ no ama obi atumi akɔ adwuma so ayɛ adwuma de ahwɛ ne yere ne mma ne n'abusua na obi atumi atumpɔn no nti na yɛn ayɛsɛ nyame sɛ ɔno amra mu na ɔma akoma nyinaa nyɛ din san sɛ ɔno nyame ne kasa ɛma ɛpo asoɔkye mpo ɛyɛ di yes nti sa na teɛ yɛn nuanom nyinaa aba yɛ a wɔde akoma pa ɛtɛ akyire de mpaebɔ ɛtɛ akyire sɛ nyame no amoa na asomdwe mmra na ɔman Ghana ntumi ntumpɔn san sɛ menyini sɛ deɛ yɛpɛ ɛne sɛ abere biara akra no bi ɛbɛhwɛ wɔn kra nkwadaa bi ɛnyɛ saa ɛna ɛsɛ ɛba nti abusua yes yɛda so a wɔn manhyia yɛboboa no yɛ a yɛtwa mfonyin no ɛde ɛkyerɛ amansa yi da nti wɔn a wɔn mfonyin twa gu nyinaa ɛyɛ yɛn nuanom a wɔn firi Bawku na ɛnɛ dɛ wɔn abɔ Kumasi Asantehene mu na wɔn de mpaebɔ ɛne akoma pa ɛtɛ akyerɛ sɛ nyame nyɛ adom na the mediation process yɛ ɛnɛ dɛ ɛne deɛ etwa toɔ yɛ nana ewura korɔ bi Asante kɔtɔkɔni ɛtena dwam no biribiara ɛnyɛ asomdwie ɛmoa ɛma Bawku kuro no ɛmfa ne tuma pa efra na biribiara ɛnso ɛnyɛ Bawku nti abusua wɔ dura deɛ tight security presence of course ɛna deɛ mɛdi kan aka the sign is to be said there is a very tight security presence in and around the seat of the king of the Ashanti Kingdom. Baby abefa bia bambofo mpanyufo ho baby ho a na ne yayɛ ban wɔ hɔ mekyerɛ barrier ya tiase nam ntimi wura hɔ o ban so ane ahwɛ sɛ bia wo a wo ba no bia da na kwa mu a wo ma ɛmɛya de bia ɛnsɛ ɛmfata na nti wotu ani yes wotu ani de hwɛ no wa ha kwan wei ɛna wɔn a ɛba manhyia kotokofie no mo free neck petroleum ho ba kwan mo fa so no ɛno na ɛno so ɛtwa gu ɛwɔ hɔ nyinaa nso ban ne bi ɛna Mr. Meka mpanyinfo ayere ɛwɔ hɔ nom no edika entimi emfiri saa fa na etwa yi ɛma emetwam ɛwɔ ha baabi dis ɔkɔfa neck petroleum ase hɔ na wasi mu akɔpie Dr. Mensa na ne baabi apɛsɛ ɔkɔ bia wakɔ akɔdi udwuma na afɛ bibia ɛnso ayɛ Bawku ndi abusua saa ɛna ɛteɛ ya yɛde mu ama ne bo nyinaa ɛsom and of course said the medical aka de akyerɛ no sabre yɛnim sɛ the various factions meka the various factions are said the ayi na yɛnim no the various factions there between the Mamprusis and the Kusasis Mamprusi for about yes and after the Kusasi faction so wɔn ababedu Kusasi for no ɛba akyire and after Mamprusi for so ɛba yɛ na yɛ bɔ mpa yɛ sɛ ndɛ nkwa wie no ɛgye nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ na wɔn nto nsupangu so na bibia enya asomdwe for peace to prevail in Bawku na after bia ka Ghana right abusuafo nti kakra ya sabre ɛkɔso ne atwa bi the actual man sign on. So the name say Bawku mentimoasi between you Kusasi for and after Mampusi for the Yamen Chadi. Omumpanyinfo nyina wa ha ya oni yewura nom ehia mu ewo Otumfour say to the second Jubilee Hall ya ewo Manhyia kotokofie nim say nyame adom na nkwa wiye no say the yewura nom nyina ame ate ase no nyame adom a na bibia ya asomdwe ama the mediation process ni na bawie na afidie yebenya asomdwe ye bo Bawku afebɔ kopem say wiase nyina ɛbɛyɛ nti abusua meda ase sɛ wagebre na ohwɛ yɛ me sɛ ɔkan ho biem na yɛmfa mpema nyame yɛ adom na yɛwura ntena se wiade wepie from abɛwɛ sɛ aba ne yɛde bunche mu asom ne de kwapna usu obi trading enterprise ɛka ho bi afei Better Grace Financial Services ɛna ɛyɛ ɛnyɛ power do aka ita echi management ɛbɛ makao bye bye.